Santimansu TV, Yasomo Sompa. Jama Foneti Kwa Santimansu TV, Erebre, Yade, and Samaya Somo, Aba Somo, Amayen and Ayatme, Wamane, Amania, Sadia, Asante Fosi, Diwon Juma, F5, on our say as Nature Media, Santimansu professional photo studio, Omona, I saw, yes, Senator Media Biodi Biatonsa, a fair woman, so Grand Eco Cabanas, so a boy a chidom papa, or Taya Chi, a Chijinapa, a Madame Denina, it's me and Dream Media, Yedino, Eba Somo. What's up now, Medidi Dream so 0244 961189 nothing so follow your social media handles so Facebook and TikTok as Santimansu TV. Email nanso Santimansu TV1@gmail.com also DH na yemfa yensem no enso mo YouTube ehwa na wo hwe yi like you media my shema foforo enhwe bi for adwen chene nyina fa comment section emaye uwi a yesro subscription bell no miaso emaye na obia ensanka yendwumedia dan den yede to wetime ahwe awia ensem ayensa so mi yede eba ba so mo medin sweetie na dan kwakwaku aye krado ewa hakwaku nso ba beta ye cham yendwumedia na aye kamakwaku mo jide se wo ye twedi ampo kwa me adaroma ye ho ye yaso yi die na ye nanana no mo ase twedi ampo ase ye kasa nko ani hu han dia onipa woda se ni sole na nani hu han ye dia dom no dia ka nyina ayo bra no tia yeguso kakra Yensha some no asie na adwa chewa de power to so me ensa ya na to asen hema ana na ekwa na nche bia e na ede na yiyo no ehhehye so na anokwa yiyo no de na yekrabehwa pa awrawo ne anigi a edi afra wutumi sa amamre ne amane a emu edu pa ena ye dan na di ema obia etim ehunu sade akanfo si yes wonom abrempo anase womo edehefo no ayi nti etitrufo na nanom ahemfo efefe achichiri ene bencheye nyina ba dwumadi na se ema ne ye krabere pa kwakuko ayi no ase kwaku ansa ne ye bakwa akwa sade yuyo no kra esi ekọ ye no nana hema ekọ anaso ba pani ekọ ekura wo na yiyo no utimi ekọ ye dwumade no hu ne san memfa kwanya wesi na menna yewura ye Otumfuo Asantehene otekọkọ so ye obi anana wonkwaso na wahene apija wonemu kakra ngasa na wahene a wotoso mienu so anchi akase nkoma ne pa ye yim anre ye to asehene asona de hye no na wo hwe sebi kwan ofa so kura na bere watia bra na bere watia to ya sebi o ma mehu se asantesem no sebi enyeraye yehu se yewura nsi anamu mi hu ye na atwoma hema na ekua kire otosom yensa na asama agona asama hema na akosu agodu achi wa otosom se ahema for the fana na ba ho no ma sebi omo so be ka eye omo edehia na omo ba omo de nyina eye to asehene yi ma re otosom no ema okra na bere watia na esase bontefu aduma kase na nasia kase mu nyina ba be yeda ema be pie mu ho no nti akuni ni ani ntini a mimi hu yi so ma ba ne de so for omo na mabobo mu din na ahema no yehu ye na sebi agona asama ahema se de me bo ne din no yehu ye ma me mpanifo bibli ba edin no ye koso ye twetwe nkomo no mo din ne be ba omo ba ma ne ye fe sanse ne ye koduru ho no menyi se producer de we beto mfoni ne so na ekwan ye fa so de da sebi producer adehie enika na efebro so na sa ye gidie mu no na menimu da sebi producer
de mi sa sama do ma ye nyina ebekọ na menim se be ye na nanama de shifo ye na nanama hema so se be omo da bonkum so ne da omo a se dwabo na se na ya betena wa ye adwen se ya de dawo na se be mpredua wo dampamu no ye hu ne se ye no le to enti se de Ohemaa fa no kwatena dwabo ase ye de chini esi ni so ye hye no ho fa na hwe ne ye fira de kenti sa na ne ye maame ano da ho se bia no de akan mamre ne asante amamre ya hye ye maame ho e de ogidi se se adaka nya maame ye fa na ntumu na ye maame ntumu a se bi ohu ye na ye dai ne se de hu ni so wada aha eno to na asedi Ohemaa tena bedwama wo se ye ma ne chidi so anweni ne nyina ya ma ye maame na ye dai ego nti makosua ne ma bebrebe se de ye sisi hye ye na nanoma de shifo wu a se bia na omokọ ekura ye sisi omudjo omokọ ando ekura ni kana se bi mpredwasa amane ni amamre abaso ye dai ewo mu a ye kosoa na se ye be ye no enu na bebo sense ye die mu ni ani shi atre na doso ye hu de ye sisi dada se bi empanifo kura ye se ye de omokọ aso ye hwe ye be ye ni pemu ni uba na sisi se bi santini eda konom na kentini nwere guni tuti wo wan hwa woni efunu no kura obechia no obechia no obechia funu no emu na da no wan hwa obechia no nti ni nyina makosua ne ma bebrebe nso so ewo honom yim anwe otoso mienu na na to ase ehene yankopon hia no waya ade pa wo ba ye no suti enhye da nche bebrebe sa ade ne nso ukọ to ase ukọ sebi mpredesa ahemfie wo kura no ntumi sanse sai bebrebe ba ye de aba waya ade na ya ade de kwan ofa so je ahoho na sebi mpredesa wona ebebegya ne nyina wosi ema wona kwa abaji wona wa tu ba eyi na se no mi waya ade papa waya ade nanim te sebi na me hu ne da eda ne dikan so aha so kwan na nafa so sere kire wo bia wo kuro no mu no se me nim bi obi ka se bia me am yes ntro ne abekọ ni ntidia ye hu me sere kire me so me nkasa na no da aha nti saa na me hu ni se to ase kuro ne di ebido na ye kire obi a oba na nim ma obi anti o mu nim na ye nti ka obi si wo hene ne ye bibi so asumdwe wo hono na bere wati ato fa me ho ye hu kakra sanse na nanom kwa akura ye nim nza ade ato ye ne wo se usu ni tututo ne ade ne kuro no mu dane butu pa nya asem kuma I for said kwaku akan die me ogide se wo kondo a wo pere se wo de wani ebe hwe se de dwumadie no ekwai sa na me nso me hwe se de esi ekwai ntie nyina ye nkamom na ye nkwohwe ayiyo no ase niam a esisi ye ne bi emra otoso eyemiensa semre nana eni mamre Toasehene ena apagya ni mu a ohun ni se okono semre nana manimu so ene se nana achiachia na wode nani akwakwahwe ne maame ohwe ne maame yi a afi yaba na yaba betena se ne abobo nana ho kakra enti prepare de yehwe ade e wa ha amane ni amamre kwan so no nana ana ye otutena ni sanse ono ana ye Toasehene ne maame na da fom enti nana eni abre papa enya sem kuma asante amamre amane ana wo hwe bi no se de enya yi a ye hemfu sifa omo ho ye kwadwabo ase a ye hemfu sifa omo ho e ya ponto a akade no e ye sonko
yi a akade no so eye sonko yi e kire se asante no eye o man na danso e wo bibie mo pia ugwaso pia wo bema nana eni mamre Otumfuo brempon asuna de hye onkwaso Wadaru ma yemba kwa babra Santima TV me ba chawudi ya femi na o se tutu bro be da kwampem me ba chawudi bra ne sai me ya twanse wonkum hene tuase bonkum hene ene na hia de ene ne twekoma wadaru ma mo na de atomani ya hu se na na ma ne musu na de na ni chen fa sese na na ni ne pamfo ene mpanyifo nyina na aye ni bri dance ya bokutu bakatari egu ahodo na sa bakatari hodi ya sa yewura ne pamfo sha na aye ni bri pa ense be nyina bubomu aha samna ndi anopan ya atrase ama yakore wi abremu na na bepeja ne mu sade ya wi are betima sa ato aso nti agro de duma de yempon ye kura yempon ye enti semre nana aba behwe no wo ko no akwakofa kuntunkuni e de asaba semre tuase bonkom hene ene ye ne twetwe nkomo na amane ne amamre ye be ensa ne be free ha ne de na Santima TV ye ne nyina aba be somo sade da ne da nyina ye no nana benkum a woto ase ena ye semre nana anim amre tuase hene a woto so eye miensa ena uhunu no e wo mfoni ne so no amane ne amamre kwa so omama ya te ase se batakari no e kire anibre na fa ne yakwakofa kuntunkune e de aba awiabre mama omani nyina hu sampa ade atoye ni ti semre na de pa woto so miensa semre nana yim anre tuase hene asona ne hia Otumfuo brempon ena afra pakan ya semre wode nani e kire bia ya na bre watia eda na wakọ ene abusua akọ jam na bre watia ya nana ya de gina nana atoa Serwaa adepa otoso miensa ena semre do be hu se ya nana sabi mpediasa nani abre mako madika ka cho se akade e wona na wona chese nana nani abre atona na abesino nana eni da koto mojam sabi mpediasa enti yaso nana e wa pakan mu ena da ya na se wenya digie diem wenya sabi mpediasa wo sebo die o weye eni brede ena yaso nana e de ne kobia ya na bre watia ya nana atoa sabi mpediasa Serwaa adepa otoso miensa yabre watia okwakọ jam no nana yim anre tuase hene Otumfuo brempon ena eno no enti awefo asante amane ne amamre na bi ena etwaguo no abre bia ye behu se obi esi apakan ma na wahene bi oman hene bi obrempon bi ti apakan ma aya na abre bia no eye sabi mpediasa etwabo bi ase ne ekọ na suwe ye we de anana afra apakan we chesa mpa Serwaa Otumfuo na brempon na man hene sabi omudi mo asante no we na ma asante ne da so bibia mu obebi sasa ayi de ye ko atena pakan mu san na so amane ne amamre ye ntoto na se ye wo die tia ye nana yim anre a woto so eye mienu asona de hie Otumfuo brempon tuase hene afro apakan ene awie esi ewu nana awia ketia na se nana ani abre pa atona na beseruo nani eda kotomo jam kuzi se be free ha dia Santima TV de beto fo bibia na no ye be ma waso ate koso ana be dwumadie ewo Santima TV no wa share dwumadie no wa subscribe channel no na Facebook comment no kasa no be akasa free na wa ma ho so ada ho ede amaye like dwumadie no na dwumadie no timi nyina na so dan de nyina ne me so mo so mpa de wani press e be hye no ene de akire wo no anokwa ayiyo no e kire amamre ne amane a asantefo ekoramutwe a wo munyamu da biara da kwaku yemi sese ye hwedwumade ne se de esiko ya e kire sa asantefo da so kuroma amamre mu munyamu ana ye de bia be ka ho ana de e wo ne ye bia firi fofa be ka ho ana sa de ye wona ne ye wo ebi meka ho suti ba memfa akonya wesu na menka asem ketua wesu sunsan ka ho asante amamre edoso ma won se ye ni mabuni ya ye bai
ya ye chiri ya be ya me hu de ne na nanom ye pa no ka akwa se ye ba ye mfa no na nye bibia ne ye gi ato nanso ye be hu ye enam ye wura Otumfuo so ye na adwen se wo pagya asante amane ne bia akọ ba bia no ama mabunu no e de wo mo so abaye de aba be hyem die se mabunu do mo hya asante amane ne amamre ma da che ye wo bibia e be gya na chi what you say san se ye to twene ne di obi e ni ho ba obeto aso a ebeka ebeyira ti se mabunu do mo ho ahyemu di a asamde bi ne ya de yate ye kwa ye mi hu mabunu asabi kenteni fontom foi sabi prebi asa omu sua de mabunu afa do mu sua de o ma hu sa asante na wo sese wo mo hia wo mo isi a obekọ program bi ase mabunu te say ya yete wonom no wo mu sua asante amane ne amamre no enti to ase de yoko hu ye no kwa de suti mu nketoa mu nketoa amamre ne amane pa sabi prebi asa kane ne ye nana ne ye papa nom a wo se bi wo mchechira asante ma to honom eye no suti na wo ne hwan fa ba bi ko hu se ya da Ohemaa wone hwan da bin sa end Canada ye hu bi da batini ye tse ye ma hu no me tse yes Otumfuo be shefa obe ya kwasi de obetena pakam ye kan ya metin radio so a ma ko she de ma suro wasa kana hu ene na se ya goni ma kakra amanyosema ba be wiwa ye nana mu bi mu ama ahenye no se bi mpediat nanso ho hodom a tumia na ewum de enam sante hene so be sa pagya sanse esia no wo se wo hu ne sa akonwa no ene wo man nti na wo ye dai wo ba ye nya wo nti na wo kwa wo ye dai wo ba ye nti so wo man no ye basa basa ye kron basa basa wo be ja to na wo ye dai na wo ana wo se nya amanyosam no titiru ya nya mane bi wo honom te se enkan no nka be wati akwanki be twetwetwe nipa bi ti nipa be na ye num bi ti ene ehu abonten a ye betimi a chew ni adban se ene ne sabe ene bia e ba no so kan na mo ba jai sa ni ma ti ase se abia ye di odwan mo jaye edi nipa mo jaye no ye di odwan na ye de nti ye nananom nipa kuma twam ma wo mo sabi akisofo kura sabi se mo wa pam dada ana mo ni apam dada nti ye nso so yapam foforo no no what you say aha nti ye se nipa nke bi kunu ye nku biem odwan wo honom amamre bia odwan na nti na kwasi ada bia na daboni bia no ye ra Otumfuo we na sabi de wo so twa odwan wo twa ensa o makonkonya de makobọ mpaye sabi ye ra wo de no ye ta hu ho a oba na ba de bọ mpaye konkonya de nya sa na tie nti se wo hene wo ta ye sa na wo bọ mpaye makuro no na de bia na nanom so wo kai wo mo a abre nyina no na sabi krona pejaye no enye obi na ba be chekere krona na de bebi peja no ho ama wiase ya de ye hu no na se ye to twene de a sabi wo to atwene no akọhe na akọpemwa wo wa mane ne wa mamre wo to atwene na de obi aba ha ba be sua no de akọtena no wo ye de untimi sua duro ne da nti wo die ne wo so ma ho hia ti to ase ya me koye no masua no ma bebiri be ye dai e wo ho no ama mabunu nsu ma hu wo mo mani age se mabunu te se ye nso no asante amane ne amamre no obi wo ho no mo a onfa ho onu wasisi wo pache bi achia no de akọ chi ni bi atu ko akọ nso isi ya ye kwa me hu se mrante na na ma ya ma na ye nika aye fe o de wo ma tena wa preso ba ba se mu na ye fe na fe di ntoto so na se wo di nkamwa ho na mo se amane ne amamre aha arafo ye nto adwumadie no eso na ye to aso edia na mesro me kai wo se eye Asantema so professional photo studio dwumadie bia hudi bia e wo se upe camera e betwa dwumadie no ema se live streaming and our panel say post production panel wadwa ton de meya ho advert ma bibi bia wo ye bia na friend penny 40244 961189 mesro enkoye madam for na yo for no koye you be the camera say be try na picture you try picture pa so memory card bia nim ade ne pa bone semni Asantema so de na ntsa ye try ma hunu si ye adwuma no krojen e de ama Eco Cabanas so ebo ye chidom ye try kwan e wo lake bosom twepepie e wonom na ye di ye ndwuma ya bo ya kache e wo no ma ye nkwe e wo honom timesro bra swimming pool na opem ada wo ti papa bi a wo da dwedwo wo ho ayi wa dwendwene nyina gumpa no so na wasore afa wa ho to akọ canopy walk ne da makacho so ya wie bi ha wo na wo koja aguso na wafafa ho de di asane efom ekọ golf park no so de medofo say ye you stroke natural say all san wanya no wo de kwabo golf park ne bi na hwe say wagya ne nyina gu park no so na wo kọ bibi bia ha wo bia no Grand Eco Cabanas e wo ho anu ye e de mountain makacho say fa wo ha wa mane wo da dwon koda na nyina ekoda wo mo na wo be free wo be fie no wo hu say waye abode foforo friend penifo na wo mo so enye wo so
na de wuye bia na comment to yam 0201181182 and afa 0591882030 ya to ansam no so e de amayigu so e wo to ase e wani ye wo ayiyo no e chire no na yim aro to so mie no to ase hene e de na seda e breyera na setutu ababi otumfuo opem so obema ne nyina enese na e be suai na so be se bibi che otumfuo otumfuo ma ne kwan e ma o se bibi che ne so ye to ase e hene no na onue na wo so de aseda e de koma otumfuo sana amamre ni amane no etie e de se de obi a chawade obi chawade area se e was say wutimi e danase to danase wie ye no e na ye tete nsem bi e wana aseda ni mu se kwafo bi e de false accusations bi security and na mabomtene se so asefo asi wo hema na so no kwaku me hwehwe mu ahunu ye no sabre na yim awre to so yinu ekoye na ekoda otumfu asende na dwemade bia asa enyanko so aha anokwa wo hema ne de wo mu asidie na so sa don ne brenimu ne de na bibisa enyanko so aha enti anam so krama kroma ne bi yesede bi entimi mase ebesi hen Ohemaa na awkroma nim abusua nim obia nim de kwaku asemo den ka ya fa hen ni akote ama na yemi sa te kroma nya ji twi akwa ahimfio so mo kwa kohye se de omo tete no eya ampase yesi Ohemaa arefo yenkọ hwe se de omo jipu akwa ahimfio no ye ba se de nsam ni sikwa nim nchemu nyina no ne de abeto ahoso Papa, what is that? Then the 2 months to 100. 2 months to 100. Video. Papa macho man ko abia macho men na makopa abia makopa macho ko abia se mo fa na metra makopa macho ko do ma ba abia mo fa na metra makopa macho ko do ma ba abia ohina junior pie o gbora inside what do you do? On a junior pie. What do you do? My phone, the car on the car, you right inside. I can't you right inside. The car, the car, wakata ni mimi chao dada wanina kwasi video, brother, telephone. Arefo ano ne yakwa kwahwe aba no kwaku. Said ya kanet sounds na so ayekwa a check akra. Aha, nti sabra no mu asamo a ye kan fa sem fisha be no mu asamo a ye kan ye die.
sana enye no kure sutia we asema ku we a ekoso ya nipa dia beto ntentan so se we yes la hefo se video e kokko he ba sisi ya no to eye to ase aheman die no suti kan wo de yen hwa de yes ye de wo hene ko e ba besi akonya so wo ni wo hen ya wo kwa ko no wo be wan se mo ye bibia ne ye de ne ba nti asante no ya mane ne amamre e bia o mo diem na wo se ye de ne sie sabi obi yese wakwa fa ya amachofuo de o ma ba be gukuro no so onua no maame na ye ne na twetwe nkomo ene abusuafo atwetwe nkomo maame ne ye ko wo se wonua no mo fira abrochire wo de ye hwemra nkura yi kwa abrochire nua ne edibidi wo ya ko wo no mabasa ne ma ni nua ma o ene di na chi ne bi chi ne yesi ne so nti ene ma ya bode pa nti bi dwene se bi asabi ye wono na ahya da kofa ne ye se bi mnante bi na edi na chi ne bi o me bi okuru dabi wono ana busuafo nti wa wonti ase no ye maame ne ye wono number let's say wa be please na be twetwe so fra santama so de be ma na wa frɛ na wa disasa de kanete sa wa pa so kokrum ho ne ko bisa nti ye sere onya sa na tie se ye si Ohemaa na ntokwa si kuruma no wo mo no na wo mo nti asem na se ene mo mbegu abonti wono ma dede wie na ma kire nyina obi dede na bi o makwata da beto akiri amachofuo ne ho ahwan ye nim de a bia wo hye kire awo ye saade na ya na enwa wanse obi timi shada create bibi na ne asama ba be ye pe na controversy na no se be mesi nim metina fidie so na makasa nim se bia obi wo ho no mo a wono so nko ba akonya ne ho bibisa na so ye ne ma metwetwe nkomo wa me ye hu se bibisa ye ho di ade di aduru no so wa no makofa no abusua na ne wo hene na obi akọdo muti na eti ko benkum no ye dai o maji atum no mo di amaye maame Amonu Gyamfua Serwaa odikan wati ase nti bibia sa nkoso nti wona mranti di na chi a chinye si wo muso nyina ye ne ma a o mo wa mo no ne o muso e ka so mo do mani ba be hwe dwuma di yesi wo maame Ohemaa nti mo fiama no ne ana mo do mani mo nya beta mo maame e chi nti nya se bia to ase yesi Ohemaa na ntoka bi wo no nya sa na ti arefo nya sa akra na ti nanse eyi na se wo bi wo mo ba ye nyina ye hu maami wo nyina ne ade ubia ba yi na se bi e ma ye hu se ye yi no sebi se de me ka no wo hene yire eye nana to asen yi ma nre yire eye wo hene yire nyankopɔ wo nhia no dan na kusi mama bia obia se de wo si gi ahoho bu ani kunu wo hene eye nana to asen hene yi ma nre e ma ne kura na bere watia no wa ya ade mama bia obia no wonkwaso na nanam ne nyankopɔn twedi ampɔn kwaso wa no mo no mama nkwa asanki hu de nkasa nko hene yere die so wasade no ba beso mo babu akuna me yaso ma ya busua ne akuna nti wa ya ade hene yare wa ya ade papa nti to asen to ka bi ensi ho no ayi Ohemaa ne yesi na di asomdue abre itarefo na chese ya mo wanya sa enti ase no se sabele na yete se wonum asisi hina mentimo ase bebebe no na entisa kra ebesi na sumdwe a woto ase no ede wo honom a basabasa yo bia emaye tienti ase sa na sese ya na wo ekasa yi edie to ase ekroma nyina anasa na nanom etimi akobenkromu ayi obi ma memfa ne din na yinsie kakra amesi wono no aba beye to ase Ohemaa na sisi a wo Ohemaa wo mayi ne de wo de na kire kroma ni nyina ama obia adi atum se ya maame enie anase ya bere watia enie akroma ni nyina enie aje papa obia de na koma pa eta na chikwa koma nyini se nko obi nti ase anka asum omum nyina ebe bo aje no so sa omum nyina aje tum nti na asum ni wonu mu a se enie ade na wasi Ohemaa ya ya maame ya ye nya ne fufu ya be nka obi nkoye ne ho ayi se BBC esi a no wiase ene Ghana ha titiru asantima mu no yehu se sa ade ne nya wo dia na pese ode ene ade na ade ade ewura na wa wa nti ka be ka se bi kura nko bi akantam raso bibia sa ene ho dia se bi entam ne yesuro se entam bi wura de yehu se de bibi sa ede wo bibia sa so nko so nti asundue ene wo ton ase arafo sisi ade de wa baba ye ton ase Ohemaa no eye nana Amonu Gyamfua Serwaa odikan nana Amonu Gyamfua Serwaa Bonsu odikan wono na sisi ade oye to ase Ohemaa na ansa oba be Ohemaa no na ne din Madam Victoria Owusu nti wa wate ne nkonwa din a asa biri wani so no megidi sa wote Madam Victoria Owusu de anyo bo hu ne pakro Madam Victoria Owusu wono a
ona si sababa ya to ase Ohemaa no na efri April 2001 no ana Madam Victoria Owusu si ababa ye nana Amonu Gyamfua so Bonsu a odikan no na general manager Emma Adanse Communications Network Limited ana Shaft FM 98.1 enso ka ho bi sana na etie na yehwese de na osi edi ne dwuma na anokwa wotimi ahwama empanimfo da dwuma koni nyina no ene wakase nyina etimi ka bomu ye ba kwa atemu no se ye kana batan yodia na chese wo yobi a abatan yo esu ne bi ewo ne mu papa na afen so no secretary for verbal communicators chese wo so bi adwuma dia wo die bia no etumi na ansakra na obekwa akwaye general manager no kra no na one wakasa sanso ye general manager Starcom Broadcasting Services and also Spirit FM 88.3 and also account so no dwumadi a wodi ne de nipaku adwuma pa na wo ye bi so media adwuma ne de ye dom adwuma na ye maame ntikra na anya me wanwa se na sisi ade watimi ababe ye Ohemaa ama na ye yie no na ohye ne dwumadi ye ne central adwuma no wo hye ase July 1997 and I was share the media adwuma na so was share Imperial Broadcasting Company Limited Capital FM 97.1 I welcome say and so can who be Sabra no administrative and traffic manager and I need dwuma dia na wa ye no na ebi ne say wa behwe say advert said the yaka some advert mrano no ni dwuma dia oye ne so abre sa abre ni abre bia no budgetary advert e de abre adwuma no sabe adwuma no e betimi enye ska na afenso ye assistant project coordinator no so a na wode no hye ne dwuma dia odim e ba mo no so dwuma dia etumi eye enkoso papa sana na ne dwuma dia no etie e na afenso no ye nye no nkwan ye hwe ne dwuma dia no sa di bi so san ye managing director Emma Fashion Mania Nigeria Limited na Nigeria nyina so okobo adwuma ono no sa kwa public relations officer ewo Clamdy Chemicals Nigerian Limited ena ehonso no otimi ekoye ehonso kwagije contracts bebre edema Nigeria for no sanso koye adwuma ema Nigerian National Petroleum Corporation NNPC utimi sa yama amedie kwaku obo adwuma adwuma papa antanya me wanwa se wabeye oba Ohemaa kra yama no adesua afam nso ne adwuma dia yama ame enso adi wo honom yaba na adesua afam nso a yama ame Bachelor of Education okita ne certificate in English and Education from the University of Ibadan ne just Nigeria there ne dwuma wo die ne dia fa na Nigeria no ye no no kwaje na basobode no honom every Nigerian Certificate of Education and foundational qualifications also onyano next work senior high it was St. Louis St. Louis ya Bodi Junction tech kwa so kwaje so kwa no so no wana ya maame ewie ne nto aso school no and I was saying to us so acquire the Microsoft Office applications not just say a ban for computer yeah na honso ne ma me kwaje nimdie wono ma wono so de na ni kire mutitu power broadcast software and afen so audio vault sa na ye ma me ekoye ye utumu se ye ma me de bana de sua fa ba bia ohobi bank nyina wakoye adwuma bank Acroform area rural bank ye ma me akoye adwuma on Blessed Heights Educational Institute e won so wakoye adwuma ewo honom papa and afens oye patron emma organizations bebre nwumekwa wodo bebre ya ma me so eye patron emma wo me bi kra na Spirit Incorporated Musical and Jazz Club let us say nwumtuo omo ma meku amatinwum and afens Adansi University Students Association and also ye patron emma wo mo ye hwe ye kani nyina efu anso no na ye hwe ye maame na niema wo pepa de a na ne gye so be ye pa ye reading say ye kenkan dancing ye fa no asai ye maame ya de playing golf asama na me catch say Grand Eco Cabanas e wo bi no ye maame ebo golf papa pa ne nyina kan no be ye menti wo bo golf a e wo Grand Eco Cabanas a na so wa me ye hema na so wa me ye titru a na je say de aka no e na esua
na afenso wo tu ne ho ache ma ebia etimi nya ne so ne de efri nimu ti bibi kakra ye nim efa ya maame Victoria Owusu sisi de ne din asesa wonye Victoria Owusu ebiem ne din no na ho suo ne bobre nyina asesa na ba beye na Amonu Gyamfua Serwaa Bonsu the first sisi de wono ene to Toasehene ti no wa bakosam kakra ye betimi aka chewo no kwa kwanza na bakwa video no anasa we kwenye video ye kwenye na no producer de ne ho pictures ni mfonyine egugugu so ye hye no enti nyuma kwa we ma me adwuma wo mu bia no wa hwe picture yi bia no ubehunu no se ne din no na nkonwa din na wonte ya nya wuti din Madam Victoria Owusu na wo hwe picture do behunu se enti ma me na do ba ye heme ayo no kwa kuna kakra ya ti afọ ya maami we o sai nya nwa sai na wo ye Ohemaa so ti say nya nwa baby a ne din ma di suamu a ne nim de na duru na se be bia me ka se akonya to na se wi be fa enye school a wako da bi enye school ya wako na enye school a wako so dia obi enyi wono ma wonnim se be mpreduas akonya bi ho nyim dia ana wonye de hye nye se de hye ade na se de hye arom do so de se for do so esu yasasam se we ni yemfa akonya e ma no nti nyina ya amanye ne amamre no ye maame sa nim wati e panesi de yuma we nyina nkoda nchi amanye amamre ne ye maame a waba ye Toasehene pimpin Toasehene wonim ni nyina wati ase na wo de se bi se wabodi bigi na bia se bi akonya na bakose mu nim kura wo be de wabedi ade amana yi ya na abre ne abre nyina no yesu nkonya no yesua bibi fa ho hunu se die nti a wo firi asumenya hunu ye den na wo firi hanom den na wo ye duane ni nyina pe onipa da se no ti asase so ahwehwe wati ase ntie maame so apɛ ehun sɛ da bi to ase akonya da ho di bi ɛyɛ dɛ ɛna waba na wamfana ni anto akonya so na adwe sɛ da bi maame nya adwuma na mitutu akwan na mensua nim de na me boaboa na menhwɛ daakye mebedi hima saa nim de we nyina asesi ɛyɛ maame anyan ɛyɛ to ase fo de benya so ne Ghana asantama nyina na Ghana ba nyina Toase na di mo sebi akotene ade ntina me kasa ono na ye hima okuru no so ni nim die no sebi yetimi de bie wona epama de enko ampa wonim kwa befa so oba kire nipa ne nyama enya wo monsa no aduma nti sa abeni nyina nti ya na ye se ye na nanom ahema no anya hwe kura wutimi hu akonya no ho nyama kakra sebi wona wo nkonya no wetimi de atu omofo Ohemaa bia no turo no ema e wom nyina ye wo ma wani ne sino kula wa ye oba bibia wo ne de ba be down sanse wo na be kan ma ye wo abo na wo hu wo hawo na wo hene nso so saa na ne wo mai no mo hu kwa ambe se de wo mai no bi si ada ka nti ye da nana ye yim are asepa no hene ase na ye da ye wa Otumfuo se tutu asante hene opem so be ma kotoko hene tikasi e so da ye ma asante ma ye da wono so asepa na enye wono a sebi ansa na abeso pomponso besi bibi a kire yewa Otumfuo na ya na fom na se ma wo kwan ma wo sa akonya na betina akonya so ne ye hwe akonya ya di ma no tumi kakra e pone ma no ukọ de wode aye Toase a na hu ni se ya ma ne je nse nya ma ya hemfo ni nya ma nyofo no na omo abeye afọ kwa kwesi enya oman no ema ya hemfo no ne nya amanyofo no mpa ba bi mfo mo ngukura na ye mman na nanam ahemfo no mu ye man emma ye wo so adwenkyere ene sen ye hwe wanim comment section ho say WhatsApp say YouTube ye adwenkyere no afa honom nye de kan ye de ho ama etumi aboa afa ye nkọ na yim are kwakuso ye nkọ na yim are otosumie no Toasehene nso kwaku matete se nana etai eyem puntunyum anase wadwene manfo ho titiru afa wom apomuden samoma ade a otaya pa ye free health screening sa free health screening na wo kam siti e ba ya chewu sa nana medi ade nyina na oye ne kuro ni so nana medi ade nyina no obedi ade mfie nu ko mfie sie ni so ya ade ye ko mfie nkono nti sabi wono nanim nti na me ka se akonya na no na me de nya se de ye mfato ho se wo se obi anka wo ni ye hu se ntam da no so wonya enye se bi dibira wo nti na wo so ye bibi ma wo man ya wotimu akoma pa hwe nipa abotim se bi wonya aboro so wo de emiensa ma obi bi eno ne ye friend se wo chete wo man na se bi wo ye pani obi a betumi ye agya ba pani ye de enye easy sa wati ase obi e betumi afere obi a papa da ni andu otwekra na wa sadi a wo ye no eni ma wo dance wati ase ma wo dance wa asase we so nti se nana enya sa dibre we nyina no na mfie num ne akire
na wo se da bi o man ametim me hu ni se ye kwa ya le sabia ye bre nti abre ni abre bi a wo so de abla na hwehwem se bi how bi o man no how kra wo de nam ani akwa mentwa no bo so mi we so ye yi o breast cancer man the hospital bi an so ye free health screening no ye titru ye nufu no emu man ne meme nyina timiji di sabo so mi we so na esa besa yo oh wow ye hena na ni mo besa ye hye egu akwa ma ne nyina no matete se nra kra mpo no oye bosumi me se bosumi bi akra wotimi ye bi ene me ba kwa hwa me diem oh se promafo ye kwa yi me da me ba kwa ho obi enu ase ko ti de nsa ko kuma kire ni kuro kwan ni fie kwan wati ase ye kwa okro mana na wo ni nyina nkoma no mo twetwe ya dodo na kasa wo mo kan ye no ma ye hu se da bi sa wo hene ya wabai na yi man re wa ma nkomo be kire wo ahemfie ni nsesa ye mu bisie ye gugu kwan wo ni nyina wo bo no ho mo de ma aba na nwoma so wow what's school na wo ho suti ye be kwoto ase munya abo se na na ho asem nkwan na ye pede ye be kwoto ase na na de obaje na ho me ne akopese bi kurumafo omo na de o mani hu ye se de ani ehu na edu hu adanse ye de ya hye kokko ba debi nti omo te omo ne nim sabi omo na te omo ja ho nti edu kuro no so a ye be kwoto ase na mo de ye akofa na ho nsem kakra de aba arafo adanse nti yenkọ no yenkọhwe na nanwuma pa wodi ewo to ase Nana Maya so send measure ya pomu team. Ya dream nyina na se measure. Ya buy ya nana ta ye nya nanko. Ya nye hwi na de du twamentu ya hwe. Ya mama dro bebre. Nya nanko ana dwumadi. Nya nanko ana dwumadi ekoso. Nana ta ye ti ani so awiyimu awre adobio. Adawo. Oso bia mehwe ni pomu de to ase krodua. Akoda wo peni wo abrewo obi ama. Ene ya ba. Nana dawo ma. Se dwumadie wo ye enye nenko no wo ye na brebia ma ye nene die aboro so aboro ye tiase ne adwene so mu ana ye awasipa amba ye awe me free me ne mema ene me busua nya ye ne ba ye de ya ba ya hwe ye nya drofi ya ne ye hwe ya danana se so adwene ye ho na bi so aso ye nso ye so ti de kan se nya me hira na ye danase
Arafo ye tie kroma na no atmu said ye kan de nyentro bi na ye twa we de by your friend is also kroma na no anumuton ena ya tie free otrofo no se me dance ni awo amano na mano ne he fonsi Dubai so de wo fa player na se wudru wono mo and next otrofo no on kan no kolekora it we de adansi trodo ni atie free kroma na nkasa no so sabi nana yimanwe ye Toasehene Otumfuo Brimpon sabi se we pese me nkumi nyanka obetimi de sesika ya wode yesa free hair screening ni nanko ni na agu ni botombo ne yire ne mananko matena ho ene sabi akokwa ya chifu wan no akokọ muwa no sabi ono nso ne na busia o mu nchiri o na emum odo a wo mu wo edema sabi Toase ekuro no wo man no ena sabi wo so gina so na otu ne husi wo se da bi pani a wo man ni mu na wo ye bibi suti wo twen wo bi se wo bi na emla meye na sabi wo mu bana kuruma ne nyina nyayalewa bi ana wo ma wu ade na obeka enti saa no wo nso so de wonya no enti yesi mprempren ya wote ase no bi wo benya bi afo ho de ye dai eye na woni wa ya bodi pa anya afi ya sabi wadu 90 years a waya mera untimi mpie nko ba bia na wo ba be bibi na no wo be de wakam ye ye wo ne be di wanim nyina ba be wi sika ye di se cement na wo de be ya adwuma ye be kwa akoto na wo tiem bi na wo ko sabi na be sha mo bi akaso e poso saa pepe de man said ye wo pere na makuru no so ayi ti wa ya de na school na wasinin so kwa no say ma wo say a 4 classroom block so I say primary school wa ba so wa bu ba bia na e wo no wasi for Friday day ama wo mo ni nyina ye numa wo ba wo ye day wo ye mfie no mu ni na say ni buka wa tron so kra no so de Otumfuo ya ye wura wo pemsoi say de bia asem ya na meka say ye nhwa ade nti na mesese ye wura de okokudua ba bi se ko hwe ho mana wona wo de wo hwe wo so nya wo de o nti de wo ho bia ba menhia ba ye wura ho kuro ni enye se ye ba ye mpuntuduma ye na yi manwe wo ye menyi ni se ye bi twa ho mfoni ya kwa menhia na ye wura aka se mempene so da bi school dan ya baso bode ne ye de kwa wo ko ye dan wo ko je ni ye ba wo de kuro ni ye galamsi mpuntuduma ni kuro so enkola wo kuro so ko school mun se dan ne ye tena musua de a ni pedi asa na etna dan musua de na mfie mienu so no ebi ba be dai ba be ka ho ni konkrofo wo enti wono so ba watena hu se da bi se school ye da so si wo mienu saa da bi be ye mfie mienu nnum adi anim ye bebere ma yenye ne ye ne peleko ene wa ye na ye dai ewo saa na wo sisisi a ye na nanu bi a sha ase no mo ye de mo ye wo tena wo sa aban be si school da na wo kuro ne ma asase no so ye tugo do so a wo te so pede yi na woton asase no kura de nti na woton asase no ye nyina ka ho bi mpuntunuma ye beton asase no ye mfanye bibi wo man nim wate ase ukọhwe se bi pere mina na ye wotu osirebo da se bi wotu osirebo ye dwaben ma hene a wo be fele wo fele papa se wo be didi kura gya ya de aye dai ato wono wo fele komampon wo fele wate ase nti sa ne ba ni nyina so kanya ne ho a se bi ebe ma ye nso so asante no enye obi a na ba chechera ma ye bi mi ya ye sa ne ma na chechere ye man na ye kra behwe ye ntina so be mra nti se ye se ma bedru ha de yes ya ha no environment ni be bia ye sitie mo siesie ha ye na ma no nsuo na be je ato ha no okula utile bua ofo ba me ba ye bola bitua won so be ja na no woko nsie nyina ne ye ko nti sabi de ye ruada se be otu osire bo ye ruada se be ose bonsu no nana be kwai man hene we be kwai be bia ye gugugu kwa ne nyina be boa ma se bi mpuntunuma so no nya aban ne ba me ye bi ye nana ma ne be no asantime mama asantime afa ne ntuma pa ye de efira Arafo nana yim are otosomi no Toasehene enso nyuma pa wodie na ye kwa ehweba ye no na me de mani gye ho ye free health screening no no de wa ya de eno de animanim ya me so makwa ma kwa hwe mapomuden ne me widie mu na school dan foforo na books watwa nyina wo de yura Otumfuo na animonyam shent say producer fa bi nto so mo hwe fe na yura Otumfuo ti kokoso pim so be ma tia kwamam na wada so se ye die se ye sha se ye die ni ye die ya kan ye die na ye fra ye die a die ho adanse a me say wo de ye tia nkrofo be firi wo mammu ba santimam be kwan ye nyima bi mani pa kola nye entina asante no so dachi bi se ye hu no bi man so no se bi Australia ni yade mu nyina ye hu bi
nipa ba akɔpɛ ne ba ye de nim sɛ mpɛduasa wo man Ghana be fa no ntuma pa afra na wo man Ghana be fa no ntuma pa afra de a yesre si ye kase ye twɛn amanyɔfo de a ɛna enye nne nti wo hene sɛ bia ya we na wo na japade bi okuro ni so aban ne ba nhyehyɛ ye wo na ne bɛkɔ sɛ kuro yi de wo first ka we firi so a nhyehyɛ ye wo ne kuro ni nhyehyɛ ye de me pɛ ne ye ne gugu obɛyɛ kama wati ase na ye fefefefefe na saa ye chichiri kuro no da de ye ko chichiri bi wa chiri oni abefa ye efidada ni de ye ko na dada na ye de aye bibi de esi wa kaya asem saa na ye chichiri da bi ananse ukọ wasa chiri wo ba bi a mutu go bomb ko to wo ye kum ni pai ye hwe kuro a China fo no saa chichiri ye dai ma wo mo no ye hwe no so wo hin betimi anye bi e wo kuro ama na bro so wo de kuma na nyina akọ de wa ye fe ne so asantema na ye kra behwe Awie ada shema ma aha na baba makwan ema awie nsema yeso mu no yede ne nyina aba na awie beda wo wase papa tane de nyina wo gebre ehwe dwomadi ene ye nuanom a mowo amanone mo so mo ya ade eka ye ho pa ema ye dwomadi eda ne de nyina no yetumi ede ba ebe so mo na afen so nana Amonu Gyamfua Serwaa Bonsu a odi kan to sehema wa ya ade ye da wase onso so se dru wo so no wan puputi na wo je penye na wo som to ase na afen so na yim aro to so mienu onso so wa ya ade papa se wo hwehwe mu nyina no na yema na ukoyi no ye hwe de ya te afri ne ho kra na ne hunu se ampa anokwa wo sefata se obetini aboa amato ase afa ne ntoma pa efra ebe pam ye beba mo na so ne nem abetwetwe nkomo ne aba besua to ase abakosem efri tete ntrede epesi na ye teto ase no yetimi aba be hunu ni nyina ne ye hunu to ase abakosem ti ebeda mo nyina mo ase kwaku nso Nyankopon inshallah papa waya de papa Nyankopon Morgan Billy monso Nyankopon mo papa ye bese enwumre no nan so ye bese na wa hia omamo ensem enso na ye de aseda kase so ama eye na nato ase hene ne yere ohen yere onso Nyankopon jakwa na so ne din ne ye eye wo hene yere omeba amehwe afidi mama kwaku enhwe no mfa ne din no mamena ne din na escape me kakra aha Ohemaa yere dan na kusi producer ka cheme Ohemaa yere dan na kusi onso Nyankopon enshaw waya de se wo bo Ohemaa echidom pa ema ne dwumadi a wo die no o de fi se nya ma nya na be sabe on betu omu ekunu no hemfo ne fo ma ye ne maka wo se ma ni bo ma kwaku omo ofum ne ma no mo ankasa Ohemaa yere de me ye na yere ye pensuo na eba wonka na me ka se na yere de waya de se de o ba be sum okunu anu an wo ye waya de to Henry yakoso a ebo wabaso Morgan Billy monso Nyankopon enhwennweme no nan ye san wa hye omanmu ensamedin eye sweetie nana dankwa Asantemaso TV esomosompa Asantemaso TV yesomosompa